Abusua for mu bibia kwa baba Sujaman Skafie so na Sujaman TV so bomode na subscribe to channel no like video no na share se de be ya wonu bi enso nsa beka video ni bi ye nyina etimi edi abom. Yes, na me bon ka yese upese utwa any NLA game a emfa ba bia se de wonim dada no. Yes, anopo ewie onwumere obla Sujaman ha na enye adwuma. Yes, sisi customers no adoso nti ya tra ya ahim nti wofa number we ya omu nyina ye under Sujaman. Yes, nti uba obia behwe kama commission na me de ma no saa na obia de ma udin so a fast payment na me ye no saa na obia ye no e de ma obia kama nti wofa number ya 0599212255 eye oba Serena obehwe atwa ma kama. Yes, udin so antempa na so onsa ebeka wosika. Yes, ena 0544137084 eno so Mr. Bafo ono so behwe atwa ma kama 0246898449 Mr. Foster de bebre na anim no. Yes, bebre na anim no fiso on na di kan ba ma me introduce you no to bebre na anim no nti fa game ne ko no mu ntwa ma udin so antempa na so onsa kan wosika. Yes nti blani enye adwuma midweek ye twa 30% commission okwa o munyina obi ad be ma 30% commission kama na onso wanya nchubo ewachire. Yes, na midweek nso me ma musika na obedi ya na won sa kan musika ntempa na ya bla na mbesi emu bia be fa no on be hwa twa game na ma. Yes, ni enhwe de de first ne midweek yenhwe setup we transfer from golden souvenir event number 581 me hu so to 83 ewa ha and was 31 ewa machine we are na 3 weeks up 1 2 3 wabeto 41 12 41 no asewo 54 ewa machine we are ma 44 77 na on 90 ewa center box machine into we dia was 90 yenyine mla eyi na bade edi kotwa 82 ewa na line so 9082 yeyi no 2 direct ewa sa setup iso akotwa. Yes, na eno no into ba current of midweek no say na ono so ahihye no ede amaye into ba event number 1122 obeto 283 no na ose 31 into 123 no obeto 4112 no ase 54 we are now about to 7744 no ase 90 center box machine ede amaye nti woso we dia yemfa event no enkodi free ehon nso good. Yemfa second setup na the second setup no so transfer from Vagwest to Vagwest year 1998 event number 563 so at 47 our machine 1 2 3 no about 89 winning no 779 machine we pay no about 77 76 65 77 76 65 no 790 our machine into a way there was for event enkodi na we event so do or die our event so. Yes, get time kasa no we be 38 57 17 following week down no mo yensa nyina repeat abegu asie 38 57 17 na ne yensa nyina repeat abegu asie nti saa tre numbers we die ene bomodin na etwa bi na nso efasika papa show gotum. Yes, nti ene de ye twagum. Yes na audience na nsa beka osika nwumre ya dia bla Sujaman ha na ye ntwama kama ubefa numbers ya ye behwe atwa ma kama audience a nwumre ya ye betua oka. Yes, na no so no nti oba current na say no ahihye no ewa ha obeto 47 ewa ha 47 nti 3 ways down 1 2 3 no abeto 89 no asewo 79 ewa center box machine. Yes, we ape no abeto 77 76 65 77 76 and 65 at last box position no asewo 90 ewa machine nti we there was yemfa event no enkodi na 38 57 17 no de and a twagum into pay event we are no use our numbers no akaja aguso. Yes, nti say na ebenya for your full game no. Yes,
nti ɛka event no mmienu so ani a na afei yɛbɛyi yɛ best 5 ne yɛyi yɛ best 3 na akɔ for $2 yɛbɛkɔ for 38 free ball nti 38.57 ɛno na yɛbɛfa no $2 na best 3 no deɛ woni sika koraa no na nyɛ 3 numbers no so wobɛtwa no bɛyɛ 50 cedis each na wanya 10,000 bi ato bottom sɛ ɛkɔto a yes nti sei na ɛbɛnya for yɛ full game no nyame nka ho ɔma yɛnkwatente ahoɔden wɔ mu bye bye